What's your all right? Oh, right. Right.
Mpanyang Mruetia, Pamacho, Monfama, Swan Family, Namudi Frimia, Ebia, Namanis, Kenti, Akenti. Messamara, Sabri, Nana Abontendomhene. No Carasabni, Edi, Mpacho, Toba, Sama Mecano, the Trase. Na Mechre, Assembly Mukatra. Quantity na Abontendom ni Canamarante, Hene, and I say, Mamma Hene, you. And then, Yasasa, Emu, yea, no, Abontendomhene, and I say, Abontendomhene. Somebody, Yasaka, Nana, Abontendom, Mamfe, Abontendomhene, Waha. Nasim Titia, what's the name of it that we ye? Netin say, only two, a mamia, somebody, one down Nikaba, na washing, Netino. Somebody only two, they were a year, and we are no cra or America. And it is somebody, Joe, no mammy hoka, Nehuaka. And it is, yeah, mammy or Dahui, or Yana mammy precope, wapa, obis. Obijana mamepam asana wa boya plan ya ye no nana ye dase unyamishira wo sabri ohene asami ye titia osi ukitane kama pufa abeti ye na unyamebua no koto nana no wo eyensia sɛnea baabo ka no wosi deɛ wɔ asase so ɛwɔ soro nti yɛwɔ adepamfo wɔ asase so yɛwɔ bi wɔ soro ɔmfa mo wɔ na wonya ne kaba style wonya ne kaba style na ɔmfa nana ne ho te sɛ asomfra nkatagyiata na wɔtumi de adwuma no ayɛ fɛ ɛno akyi osi sɛ wɔanya Wenya say Abontendomhene na wenya free amfa antenam na watua hyentuade a ode ne nan bromu na beko ne mere duku a na na me ne mere duku ampatia Epe ano ona ma fifiri samna ode be prepare fifiri eno so ni aniachi se onya free temo a metifo bebisa no eye hyentuade anase roro fe eye sa 50 Ghana cedis anase sidi edunumi onye metifo tie won sa se wo roro fe wo hia onya bi die tua Okasa wiye a ohene kasa wiye a nenda so bo opamentamai woda ne kabasa fine woda ne sweet wo paye chi kakra bi ede mana mere professor da so bo eni ofa chichiri neti na ofa ndan no ho wansia do ohene no rikasei Sebe tafrache enyo nipa hono bia enyo onipa hono bi sebe tafrache ohene no rekasa yi odimde on side ukitane srense obi bebi sase srense ye den mpacha wo snaps tumbako amane na mamre kon ofreno srense eye ebienga ofreno pentu yo bakope yes srense amutie okitane srense abrewati enso obia otumedi apo amane maye ohene kasa menye ni se wakapone momoyame ni ananase ohina yade momia prene ohina yade o momia prene
ɔyene sana panyin sɛ nim mere watia wɔsɛ wɔda wase ɛnyɛ nipa nyinaa na wɔn kae na ɛnyɛ nipa nyinaa nso na asɛm to wɔbɛbɔ wokyi dɔm wɔama yɛn akyi ampae na wakɔfa nipa na wɔn abɛpa mama yɛn onyame nhyira wo yɛda wase yɛn nyinaa yɛwɔ ha na asɔfo baeɛ na wɔbɛhyɛ yɛn time nti aka minute maako dunum na yɛretu ade mu pamokyɛ bebree na abusua andatekafo mu wɔ nsae medase yɛwɔ andatekafo no nso asoma abɛka kyerɛ me sɛ wɔn ayɛ krado ɛne nti 8:30 na wɔtwe bɔp ho minute abiasa pɛ na abusua rekɔ mu no ho na neɛ ɛte sɛ wɔkɔyɛ no wɔn atumi akɔyɛ na afei yɛtumi apagya de akɔ na yɛde no akɔma asɔfoɔ nea into the open space. Give me 1 minute. Why you? On fetch you, on direct in a non fetch you. On some next, say, Madame must be ready. The must
sorry, you. I have for class, sorry, and the pay last respects, you. I would
abusia mede okasamu yi to a mereba na madi manim dia komana na ma kwa na ne tia so ye tumi dia tia so na ye ntam wi munya fenti pamocha mi kanisa ni nyina music ya to tumi dia no Hello, I Xposed GH. The name is Ben Bruce, baby. I'll be on beach. I can send them out. And then you a brewery, a crapema, sebe, a brewa, a damn pem beatrice, a bourgeois, a banaye. Now a year we, say a buy and ye di Mamfe, Abontendomhene, echine, buy a yebekova. Now no pana, ya kumu no, say, na dida, a brewetia one pem. Yekusuno na wiya kasa ne baba ye no enti ba bia me gina ye funeral grounds aya ba baba ye a ne baba bia no ye mfa nkame mo ye bebre mo ye wie nso a no followers on follow ye on Xposed GH bibia baba bia na wosaka enti yenko hwe aye no se ne yeko nemo sa ima no sa mini tuku popawa ore ya famo nemo mo kasa na o wuti ya mamo nti ya do maasi da wa ba ta kichi amen open here asebe din kaye me den se me ko oyo hini ti o chia me bia yo hini bia chia me na me pese me correct o hini wo gom mba chao na na kwesi bremo na na kwesi liwa se liwa yo bremo da kwa kodi na kwesi liwa yo na kwesi liwa yo ma se pamcho opo wa se bi ya me papa ayo pacho me semo mo ko pon ron pama mi na enche ma to me ya se ya na me pese me ko je list no na me bo so pamcho me pese e ko ni mkakransa o teacher ni mapa university teacher ni no opo no no ari ti ko je pa bibia ye asa de popolo voce bibia ye
ase ɛnya